yamfa nkonsam foforo mo kane mampani John Dramani Mahama said ye mekeka kro no de nkebe ya osofo hwe apomuden so kwaku agimamanu ono ananum to se apomuden si achiba no edi hwamo no nkonfa de bia no to ho se health minister Adom TV Kasee etwaso Swafo show men sika semso kwaku agimamanu edi betu dwa se National Health Insurance Scheme no sisi enye adwuma kura ya ne senti kura no ono akasa sisi wonfa health insurance enkwaya resabia biom na wo pese wo kwaya resabia ono akasa yini butom sika editua nure yi echire mu se wono mo kura NHIS card ya no wode kwaya resabia hodo no wontene won ho enhwe wono mu yie ya ne senti ayarefo ni mu dodo na wontumi nya ayarehwe papa na sansem a wodi atodwa ne nti ena mampanyin dada John Dramani Mahama edi ababetu dwa se owura yi emfa na adwuma nto ho no mo esan se wonye na adwuma yi nti ena ama National Health Insurance Scheme no egu nti a wo kasa nyina gina se owura nankasa agi atomu se NHIS no enye adwuma biem na se ono a woye so afọ hwe apomuden ho nsam so etumi bie na numu kasa NHIS no enye adwuma biem dia na eno dia danse epefe se na so ye ho no mo no wonye adwuma bia wo ho no mo hu behia se wode na adwuma no ebeto ho wo kire ni nsem ni mu yie no ene wodi tu dwa se ayarefo dodo na wonum ekura NHIS ade kwa ayaresabia no ene wonum ekudura ayaresabia honom a esansa aban emtu a wonum sika ema wonum nti no apomuden adwuma efui epam wonum efi ayaresabia honom wakatwa to se NHIS no anya adwuma te se de kane na etie ne dia ene na hu subuo nyina no ehu behia se wode bebo so afo hwe apomuden hu nsem so kwaku agimamanu ne senti eno no de wodi atudwa se wonfa na adwuma ento nchen esanse wodi ganafo nyina ehwa Ibia say a free so omoje here. What they share National Health Insurance, and I want to tell the minister, he himself has admitted that he has failed. Because if he's not been able to grow the National Health Insurance and he says it has failed, then he has no business being the Minister of Health. He should resign. Because today, if you take the National Health Insurance card, you get nothing in the hospital. And most of the hospitals are turning the National Health Insurance card bearers away because they are not paying their claims. The whole of this year into last year, all the treatment that National Health Insurance gave to the card bearers, they have not been paid for it. And so how do you expect them to continue treating them? The minister must resign.